na me kasa maame bi ho wɔ yi you also onim Daniel no mama what is her school with Divine Academy what is her school neda okay winim sɔfo bi a ɔmo fɛ no afiri ye prophet afiri ye Prophet Samuel afiri ye prophet Samuel Kofi afiri ye prophet Samuel Kofi afiri ye me pacho oye me sɔfo wɔyɛ wo sɔfo asɔre no ɔmo sɛ Holy Spirit prayer ministry Holy Spirit prayer ministry ɛwɔ New York aviation number 8 mahunu baabi ɔse baabi a mo asɔre no wɔ no koraa ehu sɛ mi gyina sei ɛna me to mani sɛ mahunu baabi a ɔmo sɛ Lady Nash me pacho ɛyɛ no kre ɔmo tɔn nsa wɔ hɔ me kyerɛ wadeɛ bi wo kɔ akɔyɛ wae wabɔ wakwantuo ho mpaeɛ wɔ hɔ but wɔn fa sika nto wɔta so hey wabɔ akwantuo ho mpaeɛ wɔn fa sika bi nto wɔta so woka sɛ seed bi a wuso wɔ altar so bi anya adwuma ɛbɛyɛ adwuma I'm telling you Awurade pɛ sɛ wosi baba bɛhwɛ wo bɔ mpaeɛ wɔ baabi a fa biribi to altar no so na wiasefoɔ ne nimu yɛsene yɛn ɔmo ka kyerɛ man bi sɛ wɔdidi kuraba mu wɔdidi mu after 30 days ɔmo wie nam so wɔmfa 50,000 ka ho ade bɛkyɛ ma ɔde sika no akɔ no ɛna ne yere ɛde ne faa me office no ɔbɛkyea me ɛna me stop ne wɔ hɔ na me yere no sɛ sika wei ɛnkɔ wɔdidi kuraba mu awia nso hɔ a wokɔtua 50,000 ɛde ama bosom wɔboa tena ase pɛra me sɛ masa wayɛ akwankyerɛ bi wɔ yere kura anim wɔdidi kuraba mu ɛyiri sɛ ei sɔfo daa bi ɛne ɛnyɛ ɔno a papa no sɛ gyae ɛyɛ me a ɔsɛ ɔgyae sister no mo friend sister aba ɔhwɛ n'anim ɔsɛ aba gyae ɛyɛ me a ɔsɛ hɛ sɔfo uhunadi o ɔsɛ da bi a mehwɛ TV na yɛ nam sɛ moboa o na yere saa da bi ɔka sɛ ɛboa nam sɛ ɛne wɔdidi kuraba mu ɔno na ɛte wɔbusa no wɔdidi kuraba mu atumi akɔyi 50,000 ɛwia ne ho de akɔma bosom ɛhɔ apɛ nam sɛ masa tena ase bosom na ɛno ane me mene ni mienu office hɔ a kiri na ma gyina m de aboa so dan sɛsɛi wode kɔma bosom na bosom wa ba TV so da wontra mo nsa hwɛ maame no so madam wokɔ akɔbɔ afɔre to ɔta no so wo mpa ya fa kwantuo ho wanyɛ hwee wɔ ɔta no so wɔfa no sɛ ɛyɛ ma asɔre amekɔ hwɛ wo bɔ mpa yɛ wie a asɛm na wo kae so hu si fa to ɔta no so ɛbɛyɛ adwuma I'm telling you onkonkono de meyɛ de ama maame wɔn sɛ me bodin bi sɛ ɛyɛ Daniel ɔmo fɛn Daniel tete entry ebia na onim the full name me ba wokɔ akoko busa ne full name why wokɔ abusa Awurade so wɔbɛfa ne so na wɔde I extend wo business mu amen wonnim baabi ebepie free bɛba but all of a sudden biribi bɛsi ama connect ama wo business apagya biem amen ɔno na ma wo nam tɔ okay honkonkono ma wonya dansidie me ma 4 days wo de adanse bɛba ha bonsa na bompa ma bomano titi ni sio mane kwa ye fun akone mo ya tini dana tra wonsa fa hwe me so wa ha hwa ade bia me hunu wo mani so me hunu sɛ ya hye nkɔfoɔ bi ɔmo nyinaa hye police atadeɛ nso ɔmo nya police foɔ Awurade arrest nipa bɔnefoɔ bi a wɔde wɔ haw ɛbrɛ yɛ man me hu nkɔfoɔ bi a ya hye wɔn a ɔmo nya police foɔ but ɔmo hye police foɔ atadeɛ ɛfa no mko nya no
Omudi di bɔne ne akye wɔ mu nyinaa. Onipa bɔnefoɔ bi a ɔmakɔfa ntaadeɛ bi wɔ baabi na ɔmode ba bɛdi nkɔfoɔ bɔne. Nyame nkonko arrest wɔ mo. Arrest wɔ mo. Arrest wɔ mo. Yɛka ne sɛ pɛwbɔ sɛ yɛbɔ ho mpa yɛ obi antene ne ho mmɔ. But the bit me abasa wo kra na asɛm ne bɛto nti na meka no wɔ ha no. Hwɛ na nsɛ nneɛma esisi wodwene ho a wonte aseɛ. Obi ne ne ma miɛnsa na ɔma hye. Ewu mo yɛte ya sɛ obi nso ɔde wakun ne girl ɛwɔ school. Like nsɛmfo nko a ne yɛtete wɔ social media no so. Nsɛm a ɛnhyɛ nkunai. Ewu obi ye mo ba money pon ni ekunu. Like I said I feel we say there January nko a ne February it has been long. Na Dr. Ogyaba kura de wama na ye longest. Me wudi machi. Pejansa kwaso ka se Yesu ya da wase. Awudie na ekoso wo manimu no. Etwa say stop. So di jira na so ne mompaye. Eye da na ade beti yesu weewu. Ene yekowe adai. Be na be wura nkofo mu se okuni nua onwene ho. Enu so fi no no. Oh. Pejansa yemmompa yemfama wo my Ghana. Se wudie ena weewu ena weekunwei sa nneoma e beto mu da bayi. Ye can't trust for Radi say wujina ha na say bi say na eba beto wa Ewurade wonyi wo mfrim na fe Ewurade mpani pobone fo hontoma awo mani mu bonsa na bompae Diani mi dia kono mi wono enso wano dia wo me wan kama mi ameye dey mi nyame diani mi dia kaka besanu mi wono enso wano dia wo me wan kama mi fansa guti mame abra wode wonsa guti de Awurade aka fa ho ene na bebem nkonkunu adoma kyade a wo meso no se menka nkire woni pa ode ne sa to ne ti ne se ne ha na ba wiye ne obi wa ha se obi amwa gigi sika ena ade ama ne se wo boa wo mo ya form wo adwuma mu wogi bi 2000 sika na droson odi ma nipa ni wiye hwem eno ne wo how kase pa ma omo hwehwe wa kyew wogina dam ha ya me kire wade ye pon abra be hu me kire wade ye kona koye wo wie so akoba bi kro na me kire wo fa police ka ho na ko obi agigi sika se wode enkofo oje adwuma ma nkofo me afọ mu immigration ne denden ne nyina wogigi sika no ma ne we hwem bepim sesei ena afe na wo na wuntimi ndafie ese wujira ha sesei akwa ututu wani se wo hunu wo bia woni mo hape wo bedwane sesei ayi epon abra fansa tuuti Awurade bofo enya wo ho adwuma ne fansa tuuti ni ye na mekasa afo je so ameni ye Awurade bofo nya wo mu adwuma ne Awurade bofo nya wo mu adwuma ne Awurade bofo nya wo mu adwuma ne akwan bi bedane obi ne wo bedi nkomo na nipa kro ne ye panyin na ware kwese se woni ne ba eni nkomo omo wo akwantu
na akwala n'ani bɛgye wo ho through that no ɛkwan bi bɛbi ama wo ne hunu sɛ ɛkwan bi bie through connection bi a wo bi connect wo ama wo bi na waba bɛyɛ sonko wo fie ɛne wo busuo ɛnneɛma papa bi awurade aka fa ho ɛmrɛ mu ma wo Shasia denyamia senkoa enwie denyamia senko bi wano denyamia se awurade meda wase so amana bam meda wase so amana bam meda wase so meda wa asi mi denyamia se so amana bam asasa meda denyamia se so amana bam Victory Presby. Bra. Victory Presby. Bra, mama. Say ya the wolf no be wura so dem. Ya the won kwa ne be pie. Ya the won kwa so pia ya di yedi e ka ho. Ya di nkan ko ka ho. Ya di yedi e ka ho. Ya di nkan ko ka ho. Bonsa na bon pa e ma no. As I may do, as I may do, as I may do. I'm over hada. Echira wadie bi oba asodi bi afansa beka altar no na ka kire urade se me no wo kwa apam se mingu metena se kwapem se wo urade de waka fa mo no bebem to oba asodi bi adi nkan fa wansa beka altar na sana watena se wate urade ahu mobo wa hye wani monyam wa mo atamfo anyawo wadi nkunim wo mo so ewo Yesu di mo afa de ye wo maame no wo de ebi nyawo da omo ben wo mpa omo ntumi da Frisa wuni nyame ne nam Erade meda wase se waji ne friend bi asem ka amen pa ma wonsa me enu nkosoro enioma pa efiri wosoro ahemfie ba wo hyebere so no ene abam na wonsa ka eya dwuma wonsa ka eya wade a wonsa ka eya kwantu a wonsa ka wo bedi nkunim wo watamfo so wo bedi nkunim wo abrabum wo bedi nkunim wo asetrem efri enekro wo kokodu fia ensankyerene kase ni wachi bo wonsam denden pa ya beni nyabe wadia mama fimu tena sema me amini amina fa wonsam yenu gu wani so asore no wokotoa so wodayem na ka kire urade se omra mekasa wo ho anadwe amamini amanyina ye amamini amanyina ye obi koso da ye papa afi peja wonsa no fa guti daye a wo kwa koso no ekoje wa ware mani munyama ma wo hunu woni pa bi wodam ha se ya wa ware ni igua ne sa
almost see a china cry fremo near Guawadian. But she say na also 7 country. Christ is a who mobone. Na all mapa masadi we ensi. 80 ade baba bechia. Obase sewie mama. Mahunu we nipa bia. We no obi na kokwan so. Udu sika ma nipa so onkofa ne omambre wo. One friend 1 week ni onte ne nka. Onslu gudjem. Cause we get nyina na ade amano. Say na also catch him 7 country. Say nipa kro na nkasa be frew. Eti kawakoma to wo yam. Kawakoma to wo yam. Na said ya wo twen na nya saa na beba. Mahunu we nipa bi a wo bɔ mpaye mo bi wa abrochire. Nipa kro no wo baketoa. Akwala ni ntimi nkasa. E na wo bɔ ne ho mpaye ne saa. Awurade sɛ obɛmo wadanse e. Obɛmo wadanse e. Ehunu maame panyi bi wa wo bɔ mpaye ama ne ba. Ne ba no oye omo no nneoma yi bi. Eti wo ba kura yi no oni fie. Awurade sɛ wonim de wo bɛya ama wo. Wonim de wo bɛya ama wo. Wonim de wo bɛya ama wo. Obi wo ha woni obi yɛ adwuma yɛ frɛ ne Nelson. Obi wo ha woni obi yɛ adwuma yɛ frɛ ne Nelson ana so obi ate bibi Nelson, Edin Nelson. Nelson, mukina mo naso, kina mo naso. Woni ne yɛ adwuma bɛyi. Adwuma bɛ na ne yɛ. O choose school bus. Ana won so e. Anka me pon but my voice bi sesi a. Won so e. Okay. Montre mo nsan hwa mo so ye mo mpa ye mo sesi a. Ka se we Yesu din mu. Esen bi e beto wo mo. Awurade nyi wo mo tirim frase. Bon sana bon pa. Bo. Amamini amanina. Yeah. Amamini amanina. Yeah. Yeah, vidinami. Odia mama. Won so wo online a wo kan ho. Wo online wo kan ho. Se wini bo bi Nelson a wo online wo kan ho bi. Agudu. Wow, online wo so kan wo afepe jansa kosoro. Na wo pemfo bi wo online. What time asonso ntime nwo. Ene ye pon asori. Ebebo anajo 11, 12. Na wo aka. Obi hwe ye. Ade bi ekuta. Wo yefunu mu jam. Pemfo bi hwe online. Ade ekuta wo yefunu a jam. Bonsana bompa ye man nipa ni sesi a bompa ye man. Sakrawie mami. Adami nyangu pawo. Sakrawie mami ku. Bompa ye man. Yeti sakrawie mami. In the name of Jesus, for one second, you want to check a chance why you shira. Nipana make an answer online. Ye program ya on talk of Dumi and Sunday winning. Ona enana Joe. I will become Obi or online. And who say Nipana type of sound a one on your south and cherry or war for the one for the Bashayano and Sebi Kutanimuno. Yam pie bad general.
Messi and Papa I die. Now send for no more. Who found one send muti? I'm more him. She would tell the friend you are saying. You know what the Corinthia? Shassa, no more power. Mama bra. Mansu bi, Mumbra. Nelson, winning Nelson Crow. Radini bought for my water. I can't be. Hey, can you hear John Ebaba Wabrabum and Chibia Wati? One winning Nelson and my mama. Winning Nelson, Muson, fun talk. Dima for believe. Wait, no, we say, I don't know, take medical test. What is that? Medical test. There be a year say a vampire mount. I saw for you, I'm trying to wish you, vampire mount. Medical test, and also a day. It's a company that belongs to a friend that is like a sister to me. Medical and I manage it. You are managing it? Yes, please. So that Nelson works there? No, Nelson, he works at a different place. I work at a different place as well, and he's the messenger there. Because I'm seeing you and that Nelson. I'm hearing Nelson Elvis Chere or something. Cheche or something. Yes. Okay. I have a private matter after church, I will tell you. And where you are working, have you heard this name, Betty? Yes. Betty. Betty she's a co-worker. She's a co-worker? Yes. At the other organization, Medina Municipal Assembly. Sometimes she will be telling you that she can't come to work. Yes. Exactly. Always giving excuses. Exactly. After church, I will talk about her, okay? Okay. It's your private matter. Go and sit down. Thank you for this. Hey, but it's out to be so with him Nelson or baby. As some more can say, share by force, me the GDA no Nelson. Can say yes, you was it. Now, share they all can say, one can say, we him Nelson be our first one, baby. Yeah. For me, after church, my one pie my wife. Aha, you have a kaya some office. Young Kanwaha. The Jansa Kosuka say yes, you was it. Yeah, baby, we would. Jesus, he diabetes. You my pa.
100 cities. 100 cities. Sorry that. You mama. Yes, 50 cities. 50 cities. Inyan krupon usum na ubru adina so mi
Midiana Maba, she never told me no my it's a melody, oh no many down so what oh no we don't know free your time in Nama oh no we should have Meshaka made it go be with the moon to me to me Odi babeni Ogyaba Frama Ayedi Odi babeni Ogyaba Frama Erwadi tiemie Tabo pa me cry, ya me cry. Before, mama Jesu musa. Ona eu na no. Eu dia o me mo. Ya na maku masimiemo. Ame ko ya me bazu. Is a son of me divi kwamato. Ogyaba na me chemi na ube. Mama kuma. Eja unti semina mo sunsu mupa me so. Oni mi kwa jira. Etia radi. Chichi bino swaka me you. Etia radi. Chichi bino swaka. Hono mi mamo. Give me my time for some. Dear my Pinisia, Mama Blue. Yana Jo Arawana Media. Ajamati, Miniophobia, I just say, Akona Mugwa for Newa. And on a mammy so dumb. And my brain feel the radiance. I would change him, you know, so I can you. And sorry, I do me, my Akuna, 10 citizens. 10 citizens.
Akuna maboni. Oni biase muye mabro. Akuna erade akuna maboni yo. Oni biase muye mabro. Samani rubi. Atowa kwaseni nasio. Senso webi. Atowa kwa Bible. Enyeni unanako. Yesu yangu die jina ni Bible. Neno. Neno na ube unusa. Bibiani wayo watu mnyamao. Wayeti usenina. Samani ubi atuwa kwa senenasyo. Asenso ubi atuwa kwa paimbomu. Kanyeni unamnako. Yesu yakudye jina ni Bible. Na eno domo na ube unuse. Bibiani wayo watu mnyama. Wayeti usenina. Yebesi wenkomo biano mampabu. Siabotre Aureshi nyamimo. Obiani wadini watu radiswa manani magwasi. Emperor radise Obaya boni Abata benyami waya shishia kasi di mani manina. Waidi Usa munina. Abata benyami waya shishia kasi di mani manina. Waidi Adinyina na wiye yeni ewurade. Ensenyina na wiye yeni yoa. Esro na me se wotwere omotentima. Wayedi wosenyina. Wamani huni. Eso se di faini muana. Efini mo frasino Bona diedo Yeah sonisa Asana wanatia Waedi wasenina Nia wadani sunu Amana ni suncherade 5 citizens. 5 citizens. Nia mani dani sunu 5 citizens. Amana ni suncherade Nani ayari biyane Na wanyedi I don't worry I don't worry Baby, beba, say no, you me beautiful. Oni say Peter, Okatu bubwanino, no bubwanini say sikana. Esu Peter kana say sikane jite de minibio. Yesu de muna
the crown. Baby, Papa, we're ready, Mama. I'm a senior, Sana Radia quite yet. Maybe I'll swear Radia. Baby, Baba. Sano Yanni no Bayadi go. Aradi. What is it, Peter? I got to Buanino. No Buanino, Nimis Sikana. And so Peter Catra, no sir. Sikana get the Minibio. Aradi is to Dimonanti. If you say General, but if Papa, we're ready, Mama. I'm a senior, who be Sana. Sana Radia quite yet. A brim buafu, a radia ocean, Casu. Brim buafu, a radia ocean, Kunafosu. You need to be a phobia, yes, and you know, so. A Bible tear for a day, says Shawa, Kebedi. Mommy and Kanye, Haye, Erodie, Obeama, Onyema. A brim buafu, Erodia Ocean, Casu. Brim buafu, Eradia Ushe Kunafoso. Anything phobia, yes, and you know, so. And by both year for a day, say yes, I would have day. Omie Kanye, I will run it, obey my.